A young lady like me, I'm just 29 years old. Okay. And I'm a nurse, my post school. Now I'm a woman social life, be a name living, bro. Na ɛboa yie paa ɛnka ne no na ma yɛyɛ young ladies no ɛtumi kata yɛ ho sie Okay. ɛkɔpem berɛ a yɛ maame mmoa na yɛ nananom a ɛwɔ fie ɛbɛyi yɛ pie ama yɛhu sɛ yɛduru yɛn mpanyimfie so a bɛrima tumi yɛ dɛn ɛfa yɛba ɛnɛ yi no yɛnhu ne saa. Santimanso TV, Yasom Mosompa.
makwa baba Asanteman TV so enne Asanteman TV ya boshi ababa bepie e wo atwoma boko ye tuse akode abefie mu ha nsaye bi ekọ so ye beko ne yakọ akọtwetwe nkomo ye beso so ye wo ana ye foforo na wo hwe ye na ye beso so obe subscribe anam saye so amo beka Asanteman TV ade hyekan no afei shema ofoforo ensa enka amamre ene amane a ekoso ewo Ghana ha titiri ne Asantema mu hanim sei afenya me share say wuja comment comment section no mama e mo akwa baba Asantema TV so ada ma no akasa kese kakra mama Yeah, and me pa cho ni me wan ni na hia e wa he you and my dear one nana masewa na kwajo and na na wada ma wono ama wona so no wetiefu atidi ne ye na na amasewa nya kwajo man abusiafo na na amasewa nya akon ageman e na ye ne no ahia na ye kase na na amasewa nya akon ageman a one hwan nana masewa nya kwajo man enka ne de na dia edinime Janice sewa kwachi achima ye nurse okay no Anokye abanya ya sabe okay if you atwoma kokobeng okay ti obi bebisa se na obi a ofi atwoma kokobeng de mama ne ene bo atwoma kokobeng na so adom nti na ene bepi mu atwoma kokko a eye mewura Otumfou ka hye na na kwakudua achama odi nkan de mabo Adontenhemaa abusiafo samre na na kwakudua Otumfou na Adontenhemaa na bro watia e na mu si ene na twetwe enkomo no ma me wada wo ma ebe a ubedi akonya no ye nyina ye hu as young as you are on nurse adwuma akonya die e ma wadwuma no entwetwe wadwuma ne nsan ewo musa say on say nurse na kasa no me public figure okay na mabaye ba panyin so no me say public figure it to me ne dey did this meet me a combine ne me no because now no na me who say I open a new door for me enka ne no na just a over confirm no chenko a na wo be mu ma me say wa but say dey Komfuor me trema shemo sansa me yapom denjuma ni die say hwe health screening ni ade me trema shema ba me pesia so se ne be ya me nso me hu die akobuden semu no me mindful esi ekomu efa na mabeboa enti no menye sure say ahini yi nurse so bia wo sebe na nahima esie ni onyim ni se anyenie yi edi nsunsanso boni bi ebeba na adwuma so na obeka ne mienu nyina abom se ohwa yare fo no na ohwe ni kroma fo na mama ye nhye bibi enkane no na bragro ewo ho the saint ni nanka empinwanyin sen enti atese se de na ye wunu no the youngest mother our we are saying yes o won fie nkono 9 years wada o mabu bragro mo beboa ye na Asantema mu yasa enwobiem wadaroma pay force sample fa wo enji nokwe na wo re fi wo do hene tonton ben a o yira bedwem nti no me de menim se bragro na eboa ye pa enka ne no na bragro eboa because na ma ye young ladies no etimi kata ye ho sie ekopem bra e ma me mo na ye nananom e wo fie e be ye pie ame ye ho se ye dru ye mpanyin fie so a be ma timi ye dai e fa e ba nei no ye hu ne sa enti no me ne nananom a me beto wo mo dada ye me nkoso Ohemaa wa ha na kwa sewa me a me ma me preko penso so me ma me po a free sipa Adontenhemaa na na madoa ono so e wo ha se bi me ne me ma me yi mo e be ka yeti abom na ya hwe kwan e be fa so a sa kane brabro ne a na etime etwa niema bi so niema basa ye bi so no e be sa hye mo kena na aba because e be boa me buru ni yi ha se de make us na me sa ye nurse ni efe ha nti me feel se de bi no Komfuor boko
asabo for atwama problem for ne ho omaya e bi ya nurse for e bi ya police for ne yekoye nim empe wanyi sen e ha adwene ti ye beboa na ya sa de brabro ya hye Abusiafo said na Anahima esie ni bragro no ye be hye kena se ne be ya ye maya no be kata wo ho esie na mpewanyi nsan abrase se de yabru watia esie no no ma me wada wo mabru wabeyi eden na emma wo wumpesua sui wo nhwe nim kaka betimi aka ne se yesi ye di jawa na ye di asoa o maya abewati a me wo fe yi die se de bi di kaka ye no e betu bi no ananom ahemafo bi no ene nananom ahemfo ye beka ye ti abomu am se minya ma ye kwa no meguso ene mpanyufo heka adwene boma ye pese ye ne registrar of company ye register NGO a ye frɛ no Nas Promoting Foundation. Sa foundation yi ɛbɛboa yɛ ama yakɔ outreach most of the time no. Ɛbɛboa yɛ paa. Nti me my phone hwɛ me sɛ nana ɛɛbɛ yi deɛ mapɔmuden ho nsɛm and most especially the vulnerables. Meka vulnerables a yɛ maame mo mmerewafo a sɛbi mo do mo panyin fie so mo ntumi nyɛ adwuma ne ade ka afei ɛkɔ na wie yɛ ibronya yi me ne me nananom a mebɛto wɔ mo yɛbɛkeka yɛn nsa ase na yɛpɛ biribi sɛ ntema aduane kakra na yɛakɔ wɔn nkyɛn yɛakɔsra wɔn yɛnte ha nanso no yɛbɛbɔ mmɔden a sɛ bra no no yɛne wɔn bɛnya nkitahodie na yɛho wɔ mo asetena mu ne yɛkɔ so na yɛnso yɛho kwan a yɛbɛfa so abɔ mo because sesei ne deɛ mɛka sɛ yɛne mpanyimfoɔ a ma mpanyimfoɔ a yɛda kuro ya no te biribiara no ɛda yɛabɛmu nana wada wo mabro yenhye ɛyɛ me sɛ wobɛdi akonya no yɛde entiteye yɛde ofa entiteye kakra mu ɛde na wotumi yɛ asese yɛ ka kyerɛ sɛ wontumi nyɛ a ɛbɛha wo wow. That's a nice question. Yeah. So the medical wow, a young lady like me, I'm just 29 years old. okay And I'm a nurse, my post school. Now I'm a woman social life, be a name living. Now I may, you say know. na ntumi nkɔ club Club party. Those who know me know will testify. I'm not that type. okay In your club. Yes. Me and Kasa, me will never be home. You see the young girls doing outside. I don't know. okay Yeah. But then, you say, Aja, to me, shot idea you will assume kakra. On with tribia or bebon, ade. But nay, you know, by my mamma, better woman, my him, unfortunately, don't come in the fan. bi abo abotire kama Brana. Say woman no and no one amen so me ba besua me bedi o mana mo achi na enka na ebra na de the first day be ni me probi so hema me say me ni probi so hema wo be ye kuro hima ankasa okay ti no sa life na de so first no so me nam na ekomo de me a metimi fast food take away no raw betimi ra ho na want to be na we do na won say no pokwa ya toton oyi bia unyina hɔ kra wo pa na udi na wo se anesa but ene yi no emra be chechere ho sa ne ma we se ni na untimi enye biem timi enye biem bi bedwom panipa mu no hema enidi okay sa ne ma no komodo kra na se wo de ehye wo ho na so se de da bia eye mea me nana mampon hema nana eja koma do fie nana mebo me mo ase echia ho se de da bia wo ka no asante sɛm so ɛyɛ yɛ dɛ nti mabɛyi no sɛnea tie biara no ɛden sɛ dɛ kora no a nsɛm me maame mo wɔ ha yi deɛ mode mebɛfa mu ɛbɛyɛ mmara ama no nti no so far so good abusiafo abrewatia a ene wo site adehye abrempon na abrempon enso eje ne ti mu na mote se ye ne no etwetwe nkomo na nan ma ye gya wa ma yakoyi ma ye nhwe onyonko femo ye tuufo se wontimi ne nyonko bi nante se se wo fa nyonko fofo na se ye ma wo se futu na de na wo ya fa ho bebre na nananom ɛka kyerɛ me but nananom kasa yɛ mu nyinaa no na mete sɛ wo se meka ne pɔtɔ kakra old friends are the best okay ɛnyɛ sɛ nei no mabɛyɛ hema nti no menam fofoɔ a me no mo wɔ adwuma mu menam fofoɔ let me say this here
Nana opike me free ko bi mu. Okay. Major 40 ase. Okay. Ai wo ku a say on say kuma se de eja. Ne aba no ne se fune aba ene And a ye. year. Ai ko ja ya ye anuanom aye free baby ne ya beka ye ho abom. Say ye from mma na ye nyina ya coming together. Say ye boy ya ho say nua bi ho kire no. Say ye anigye mu say ya reho mu. Okay. Ne nua no ebe hye aboso. It is a ko yi mu ena nana ehum na nana ohun bibi sonko bi ewo mu eno na ma nana besre me busua otumfo Taasenhene otumfo Twafo-hene Okay. bafo okokwa jema the first sini mpon me ti nana besre me fifi se ode me bisi Adontenhemaa ye je me tu nti no wo se be free baby na eba nti ti say nei na ma beye hima no minti ka se dey bi me ni me je 40 asefo no way. Yes, I'm being ungrateful. Okay. Continue here. I still belong there and I'll always belong to Major 40 and I'm most grateful to them. Yes, because if not for them, I wouldn't be here today. Yes, they played a very pivotal role. Your founder or Belgium. Okay. And if you had the power, Florence. Na me ame nkɔsɔ Ohemaa nso so ɛwɔ kuo no mu bi na afi asɛ wampɛ me maame pɔ ɛfiri si pa Adontenhemaa ɔno nso a nananom ɛrebɔ m'akyi dɔm ɛnɛ nti no sɛ baabi a mefiri bɛn na mekan na nananom te me nkyɛn mentumi nnane m'akyi mma wɔn ɔmo yɛ abusua a mewɔ mu dada nti saa na yɛde kɔ saa nso na namfo a menim ɔmo wɔ adwuma mu no saa ɛna wo na mmom no say no nneɛma bi na yɛbɛtete so Will be over there. abɛmu yes because of the say me gyina no me gyina mpanyin gyina Abusiafo said na Anahema esie no no. Obekọ so aka na nanfofo no abɛn no ho. Ɔmbɛyɛ sɛ wɔde hima nti metwetwe me ho ɛnyɛ otipan ne me dabi. Yetu no fo. Nana na wase biribi akyerɛ no. Nana nam de ne tena ase kyerɛ na mamra ne amane. So ɔbɛfa saa kwan ne so ama na kunya na pagya. Afei amakro no afa ne ntima pɛfa. Nana yema yegya mo akɔ. Sese yɛbɛsɔ sɛ wadɔfo ɛta wɔkyi. Asɔfo ɛbɔ mpa na nananom a wɔn hyɛ wɔ nimonyam asanteman yewura wɔpem so ɛne asanteman so ti ahwɛ sɔfo si bibi kyerɛ wɔn asede di nkan nkɔma twɛ dua mpɔnka me ba sɛ yi atɔ yeah sɛ na daroma ayɛ ne pɛ na ɛyɛ nyame hyehyɛeɛ sɛ ne da yi ba ɛna esi no na me bɔ adeɛ no me din kuro bi so Ohemaa na nkɔfɔ bɔ no ɛwɔ asekyerɛ na me so na me so daeɛ na yasoa me wɔ apakɛn mu nipa di m'akyi bodede saa nti m'ani teeɛ me so me nana na ɛtetee me na na afi asɛ wakɔ bi na wanya ne baabi kɔ na memfa ne kra nsi amen na mekɔka kyerɛ me nana sɛ sɛ daeɛ bɛyɛ na meka kyerɛ no sɛdeɛ mehu yɛ wɔse na yɛ kuro bɛɛ so ana mesɛ medeɛ manhu no o ɛsɛ nti wo yɛ kuro bi so Ohemaa ɛne din no ka ɔna mesɛ saa ɛna ɛyɛ a momfa mfrɛ me na yɛ kuro bi so Ohemaa na yɛafrɛ me kuro bi so Ohemaa saa ɛne nɛ aka hɔ ama me nti no ɛyɛ nyame nhyehyɛeɛ nti asɛde ɛdi nkan ɛde mede matwɛde ankɔpaa me no afei asɛda pɛ esie nkɔma me wura ɔte kɔkɔɔ soɔ tumfo sɛ tutu aba bio yeah ana ɔmpa so ɛyɛ nana adom ɛna woyi ne wura Taasenhene ɛna nnɛ ne wura nso abɔ me Adontenhemaa yi nti asɛda kɛseɛ no deɛ mede ma yɛwura kɔbea asante kɔkɔhene na ebi aka ne wura nana kwakudua agyeman odi nkan otumfoɔ Taasenhene sɛ nana ahyɛ me animuonyam a ɛte sɛ yie na mɛka hyɛ nana sɛ mema ne nnu ne ho da biara da animuonyam a wahyɛ me no nso mɛhwɛ sɛ mede animuonyam kɛseɛ a ɛkyɛn deɛ ɔno no de ama me ɛbɛbrɛ wɔ ne nkonnwa ama ebi aka yɛwura asanteman afei nso aseda pɛ esie nkɔma m'abusua so na abusua mfi atwoma kɔkɔpɛn so mo bɔ m'akyi dɔm mayɛ adeɛ in fact my family ayɛ adeɛ ebi firi Accra ebi firi Cape Coast me auntie baako koraa she had to come all the way from UK just to witness this until I say a very big thank you to my family and then me maame
ese je bi wu a Jabi tiase. na me feel say me maame afiri no then so nyame wa ma me maame bi pa wo baby foforo je nka me feel say me maame ti ase akobe ye kra ma me no Oyama na broso. oyama na broso Na minshira no. oyama na broso fene nana Mavis amokoko ebi owo bia nyankopon onhyira no no ka no because ekunya ya asem ba ye no nana osi krobi so di mesema mempe osi eyirade me bai wo ya de nuguase aka me esi de wo ma me mabo wachi don mesema me de mentimi wo so wana ka cho se wo ntimi omo mo koye no wana ka cho se no mbetimi ye so wo mumu eno mo kwentu wo so ye be so wo mu ma me na enjai me da empaibo na ho oden efutuo ne sika so de ne sika boa in fact me da na se sometimes I say no ankasa sorry ekọ na ho no mo ofie kọpa na chew say me se kunya no me nsom se bi na ya kwa sase me bu nkunya nimtia kọ na ho na fra se he o ma me aba ha o ma me se obedi me se na da ne ma me no no ankwadi you see na se bi ope ade akọkọtọkọ no Emi na bro ma me we ndi ma bro ntina na Mavis amokoko nyankopɔ wo nhyira no onto ne nkwa ne nwome na enwonyan a me ba enemenye ne kese na kano na me nhyira no enamfo ekuoma do obi a obetan mechi bia adofo bi krom be bantimafo ye bantimafo ma ya de na me nhyira mo kofa no che nurses a mo ba ye ene ye doctors nso so na me nhyira wo mo pa afi bi wonamfo bi wo GRE Mr. Isaac Amua and Mr. Frank upon shower pa. Afe na na nwan kwanta benkum hema benkum hene sorry na ono so nyankopon onhira ne yie nhira ne pa me a me wofa Otumfou twa for hene ba for kokwaje nyankopon onhira no nhira ne pa me wofa waya ade because time I kunya ne beto ho na Mavis e frɛ me de to me ni ye bo me wofa mane no wo say ama som mini woje ditum wo fa me bad ye wo ho bia no me be ye nti me wo fa nso akoko wo nhwa no na me de be ka say ba wiye no me ma me bi ma mo ni dia me ho ntome Alex Brown fashion me de friend global because globally no e me nyina won address ye US president wife UK your friend say prime minister Obia Alex Brown open to my papa from a wire first de na hema me wire fair me de tidwuma enfo ani hwe bebia or Ashton Alex Brown obe menhia ode sane akọ danadom na se ahemfie ho na ho no wo want my papa fra e ko no ho no mo se me ba fefe me ya de ma we nkasa de be mo viaje o ma me se bi me ni ati kuma se ma me na wa dress me so fine ti Alex Brown yankopon onhira ne pa nyesa o ma na ho ayefe yi nokre ho ayefe pa me hu se me ho ayefe nokre ni nyina aye Alex Brown ti nyame onhira no pa ti obi e pentoma to my papa lace papa hwe me lace family a ni nyina Alex Brown fashion abusiafo woba panyin a owo atwoma krobo boko ana ama enyimei wo hu se ye ne no twetwe enkomo no oba panyin an bebre na waka ye hye nim ebo mpaye se mananom ebeta na chi na ne diso ade mu no se de ade akoma pa eso mu no abem yakoso aka be se Asantemanso TV na Sabre ugusu a wo hye no so ye fofo a wo share YouTube on ma na wa subscribe and am say you so am wa be Asantemanso TV de hyekan afei na me share so wo share ama ofofo ate nyoma a ekoso e wo Ghana man mu ni titiri ene yasante mantemu anum sei afei ma remfi so be ja comment our comment section honum me ametime mu a mesommo ana ho nse me na ye metwetwe nkomo me din edua na de hyekan ofeyi wa adepa manfo frem adepa Asantemanso TV, yes, so Mosompa.